de wasam so ebra nkrofo ho de enta ensimichi ni inshiraman ida wase o Yesu din amen amen yo de Nyankopon asese Nyankopon amaye ho kwa ebi o nyame asam no sa ebra mu na bi am obia anse yefrasi ayesuya papa ho asam kwa e be fa so bitimi aye ni papa ana bitimi abo obra papa ashe Nyankopon ni mu. Last week, you know, said God didn't create you a sinner. Nyankopon wa mo de boy ni. Ti esu mu no say Nyankopon wa mo ya de boy fo. Ti nipa bi o wi ase bia na de o ka se Nyankopon bo de boy ni. Ento ntimi nsakra de a mfano so ka sie e wo Nyankopon ni. Nyankopon a mo kronfo ena wa mo ware sei ni. Wa mo ni berefo saboda obi wi ase no. Adwaman ne bobobo. Ana obi wi ase ne de wo de awudie nko abortion na de obi wi ase bra beye Nyankopon a mo ye ade boyefo ni betimi asakra ma na ye Jeremia ena kan asasem Jeremia chapter 13 verse 23 o se Ethiopia ni bitman sane ne bedie na o se bitman sane ho enwan no o se mo so betimi ye papa mo abone ye ena akokwa mu ese ye de bone no ena akokwa ye ne ya ama na kai ho makasi Nyankopon ma ho kwaye a yebesu ye ni bia fa say changing your habit e wade suye nu e was this particular verse you na ene no ye toa adisuya no so fa papa ho asem no wa ho na asem ni say how to be a good person or how to become a good person and then the person ye kasa e fa ho e kwaye a e be fa so ana kwaye a o be fa so na wa ye ni papa na kwaye be fa so a e be ye ni papa e ho asem ene ye kan Jeremia say yebetime ya papa ene kwan be na yebetime afa so yebetime ya papa Nyankopon ebo abibifo ana so obo Ethiopia fo tuntum the Ethiopia ne kala na untime nsa black man untime nsa white man enya adwene mu enya nsemu binu ye bo bie mu so de Nyankopon si bo ye kala no saa na ye tie so de Nyankopon si bo osebo no si bonko so de ne wedie ne na so de ne bobia so tie no enya saa nso na obiaye tie Nyankopon ammo se bose wontu tinya di Nyankopon maka che se bose tu baby Nyankopon wa ammo no saa di ade bi Nyankopon oboya de boyefo de a enko yin hye se yen sakira na mun kwan be na Jeremia se bituma ya papa mana ye yie ana ye busi yen se ekwan be ne bituma fa so a bituma ya papa ana ebetini aye ni papa ewo abrabom amana ye yie enu na ye pesa ne ye frase na fi yini na ye hwehwe mu netimi eboa ye Rabbi Yesu baby ase no oka na asem oka ya no Luke chapter 6 46 ya yenka wani hwa de won say Luke chapter 46 verse Luke chapter 6 verse 45 6:45 na oni papa efri ne pa wabo ano na komam ene oyi adepadie ni pa boni efiri boni a obobo ano na kumamu ene wi adeboni adie ni efiri pa kumamu na de efiri na de aya komama ama na boro so mu ena ano eka ewade asem nie aha sei ewade ma ye hu ni pasu ni ni wo ho se na odi ka ye hu se ngofo bi wo ho a omo obobo ne ma papa no ewo mu ena mu yi na die ena ngofo bi wo nso a omo obobo ne ma boni ano ewo mu ena mu yi na die ni nipa do mieni obi ayi bibi adi ba ko de ade pa woni mu ndi wo yi ade papa di ana ba ko so de ade boni woni mu to no so yi ade boni adi o si nipa boni fu bia de wabobo ne ma enye an na woni mu nkofo ho nsam awudi sam ayerefa sam adwaman sam ene krono sam ni nyina obobo no woni mu ene wo yi na die di ena nipa papa nso de wabobo ne ma papa bebre ano ene wo yi na die di unu se ha se no se na never di Yesu kan se obia anye papa no Jeremia me hu se yebetima ya papa si eti na Nyankopon na ye hu se na Nyankopon ase na ye bre hu ase na Awurade nko ade a Onyankopon betima nsan ye eni ye hu se ni papa no obobo ane ma papa no ewo ni mu na fi na oyimedi ni ma papa nipa etini bobo ano ewo ni mu no ye hwe na afi hu kwan nipa no fa so bobo ane ma papa no ewo ni mu a obeyi na di je se bobo ano ewo mu na wayi na di ende ne se ye bobo ano ewo mu a na akaye yi mu
baby bo ne papa no wo mu na fo yi ne papa no wo ano adi na na ye pese ye wi mu ani ehu ne papa no ye ka se ye kan ho asema edo so bebre ne papa no dɔɔso Bible no ka ho asema bebre ne papa no ebi ne abotre odwo ahobrasie enimtie kasapa ntoboasie ayemeye ntimaburo odo bonifache ahweye sana ma wanyina na ekase ye kan ebedo so bebre na Bible no echeche ne ma wanyina ntuli papa bia no sana ma wanyina no oboboa sana ma papa wanyina no wonimu enti ba bibiara emu bia hu behie bia no oyinadi ye hena nso ade no wonimu enti ba bibiara sana ma papa yi aye wodwo ahobrasie obuo ye mu bia behie bia no ni papa no na oyinadi odwo ewonimu eni ba bia ohia odwo na nso oyi odwo adi no na oyi odwo adi nga se sani pa ya wabobo ne mapapa no wonimu nyina ne mapapa e don so bebre nyina nye se oyi na di wa ewo van se ebere koro bimu ebere bi wo ha ani bia bi wo ha na eso na ohia odwo ana mama ni pa hu se oye ba bi wo ha na ehia no korodie nso wonimu na wayi no korodie no nso adi ndi ba bia nipa no otie ani ba bia owo bia no ani mapapa ya wonimu no di ehia no no yi na di emra abufu semi koso no enam sa abotre woni mu no ntino ewa na wayi abotre no adi ewo sa abia no na ache nipa ko a woye nkontompo koso na nkofo eye dwima ahodo bebre no wona ni kodie bi woni mu ti ono obi ya na ye adwuma na wo mu no eho no na oyi no kodie na woni mu no na oyi na di yesa wabobo no ewoni mu ni ba bia ehia ho brase no ni oyi na di emra nipa ya hantan nipa church na kasafo ne kasa bi enye no enam se kasapa wabobo wodi kasapa aka ne mapapa ewoni mu ntino obiela no a oka kasa eho tie ewoni mu enunu me yansa na so se ewoye onipa no wo ho a ne mapapa ne ewoni mu no ba bia ehu behia bia no ba bia ehu behia abotre ne ba bia ne abotre wo hia ba ebu ma no bia nse da bufuo eni hon de se obi nse obi abufuo bi a wo hia abotre bia ba ebu wa na ehia se ebi kura na ahobrase bia se ahobrase no wo kura no a yehu se wo no ba bia bone woni nipa bonefo ani abonefo sem no ene yi nipa ten efo die se nipa nya yanye no ene ma yehu nipa wo moye na nipa bia ya de a ene ho na no wo nipa wo ne nto so ho eni ade a enyu ene me yehu ade a ede sa ade a enyu ni wode a enke yehu ade a ede ene ade a ede nso ni won so enke yehu ade nso a enyu no enti ba bia abonefo sem obebe nu a ehwa ye sum no han na woni mu no na oyi han no adi eno na ema hu nipa no oyi ni papa na de meka na sa eni mapapa yi nipa yi oyi na die ba bia ohia so oyi ayamia bi no oyi na di ba bia so wa kire ne do no wa kire ne do ba bia so wa tena ni nipa no wa da ni mutie bi ha so ohia so meti nanim no eme bia na de ewoni mu na woyi na di na sa na ma we nyina meka nwa so nyina no Ewade se eyeni pa bi ya oka nyango pa asem o mai 25 wa verse 16 was mama kan yan se nipa nyina nim no mu hu mo ne ye pa o mu hu no mo aso nyango pa animu onyam se wa hye moja wo soro animu onyam no moja wa sa ase we so ena ba se animu onyam no moja na wo soro ena be animu onyam emra enye yi ye pa bi adie no na sa ne ma papa yi a me kan wa se ni papa obobo anu wona koma mu nyina no enye wono na dwene na saa ne man nyina efiri twere nsemu ana efiri twere kunkum na eba wadi nyango pa asem adi ya cheche no de oya emma ne ho atie eni saa eni ma papa nyina no se eni ma papa ye wodwo enhuma bahodo wo nyina no ewo twere nsemu emeni bi wo twere kunkum ho onim de oya emma ne ho atie wonim de woya ema ne mu agufi eni ena ya kyerɛkyerɛ no na so ani pa ya kyerɛkyerɛ no
e free train semu na wa mene Bible ato ne yam na Bible no da ne yam na ba bi obeduro bia no Bible mu ne papa no eyi ni hu agi e wona bra bo yi mo no de make no say it is not a matter of quoting but action. It is not a matter of quoting but action. And yes, be a sign pay when you say ya try Bible no say yenyo into wardrobe. There be no quote. And I try Bible no say or man who say and matter of quoting but the action. Just the American say when who say ya try say and say ni pabu adie. But I say who say ya try say ni pabu adie no. So am a part of you and can ayekwa the American say dear ni papa pano oni dear ohuru sasam no ni mu ni mo nya Bible mu tese e wo Bible mu dear but the Bible mu no abetan ni mu eni ohuru sasam no so e wo ono ani mu dear nyasa bi a afa dear kotu no wo kotu se na ya Christopher yetimi kotu nse mebre no ano enya preaching ho asana me ko no mo ni pa no ankasa na ni abi o twe kon kono ho onu se ense nyankopon akwa se wo kon se onya ho barase se intimobro se nyankopon intimobro endunya de o Bible mu na afere kotu no mo sa asana abe part of him abe kana brabo ho abe fani moja eni enya se yede ya no ebe kansen yebe kotu afiri Bible mu se ya watwere se ne watwere se ye kotu nko ena asam no eye mu adwuma nso nko ye genka Bible nko ne ye padesa nko ye tie nyankopon asam enko ene se ye adwuma nso nko ye preach nko ene se ye bobra pa enko emini pa no nya de ya twere Bible mu ene onim se ya twere Bible mu kotu kire nkrofo se edwase ye dwo edwase ebu ade moemom sa ni pa no ewoni mu oka nyame asam no wo Romans chapter 2 verse 13 so a na fi o se na emratofo emratefo eni atenefo onyankopon anim nyomom emra so defo no bebu o mo bem enya se bi anipa nimra enya se nipa no waka bi fa homeda ho na kese homeda wodi so wo ka ho asam nko na wo ka ho asam nko ena wo pradensa nko nyankopon asam enya se bi a ne ka subo ho asam a na kese abobasu da bi sa wodi asubo bi na kese abobasu se wuni mu se nyankopon se enya papa na wa anya niye quote up eno mega say it is not a matter of quoting but it's a action yen jan nso bebre do say enya emratefo ena ya tenefo so mo temra wo mu nyame asem no nyankopon bu o mo say wo mu nyim Bible mu ntom na ya tenefo nyankopon anim da bi no mo predese eni Jesus asem no ye bi so na ebe part of us eba saade a ena yebitima afata na fe say obi o person we ni papa bia Bible say say ni pa no omwombo wane maboni wonimu onso wabombo wane mapapa anu wonimu abotire wonimu odwo wonimu eni yete ne yeyi na die nyina na efiri emu na ebe wonfra bonten nisani pai a wabombo wane mapapa anu wonimu womwombo wane maboni anu wonimu nipa ntime mwombo wane mapapa no na the same time so mwombo wane maboni anso wumu na bi ene na wati eni de meke de nipa ameka na won asoso woni papa pai papa na wabombo wane wonimu ni mo nyeso wabombo aboni anu wonimu ka ho say afrefra we papa kakra no boni kakra odu kakra no ye hanta kakra obu ani kakra na wa chene power kakra na bi enya sa na tie enya 50-50 yeso say ni baba ni fo bo ani ma enye anu onimu na ofu na eni ma enye no ene oyi na die enkofo nsem bi a wode ahye na koma mu no ene oyi na die de mani pa kokon na mani pa ebi ebi atem ne ma bebe ne ma ya bo anu oyi mu no ena ye ya de bonyefo ni man hyehyie mu no na se eni ma papa hyehyie mu ni de hyehyie mu no eye adwuma nyankopon asemu no na yakoya ni pa ye ewo awurade anim ebi ase ni papa no won emebia no onyanya atam se papa no yi na di a bebi oyi ni kurodi adie no ehu akohia sa ha ni kurodi adie no kurodi na oyi ye nya atam anya se woni pami bi hanya nyansa ho asem so bu ha obetimi aso no obu wa so mu wa na koye kan ma ho barase se wo uye bi na obu so mu a bi bi o pafiri wo nti na bi a wo ye sa na se de wo pafiri wo anya ekwaso no obejai
ana wonya wie nso a wo me no ho asem a bi ha ne me nkankana ma ho brase ene obuo mu no ho a nipa bi afiri obi ho na me kana se ye dwo ye dia pe bi na dia disi bi obi amodi won se ye na afi nipa ne ye mu gide wie a ye bu nkwasea nipa a eni papa na wonye saa ni ye bi ori na bia ne fira koma mu ewo ni mu na eba and wonye hypocrite onye nya atwom ni ye ane ni da bi nso eye da bi ndisa ne radio asem wa kan da bi no eye da bi o ka asem se eye da bi a na nya se bi a o ka da bi no na but na eye ane emi nipa ka da bi eye ane ene ye ka da bi nso a na eno nso eye events da bi eye o ka se no wa na ye omoni yes ene bi o ka se yes nso omoni no ni papa won to sa o ka nyango pa asem wo Matthew 5:37 I was say let your yes be yes and no be no to the papa panel sana na bra botie Matthew 5:37 the papa panel onya die bi a ndo emra nipa obese obefa so obese we ni papa pa ya wo ehunu se twere kronkron mu ema ne mama pa we nyina fi ba no afi wo ben so ya kronkron osua bible no na emu asa no so ohwese obedi so bimu enya so okotu obi se nyamense nyamepon se ampa betuma okotu but at the same time so ne bra ho so akire se ampa onyameba na bi obia no so efia watimu bonu woteso nipa bi oni ni se bia no obuhu se asemasi oyi nipa oso nyamepon anane brade ne braye pa afi oni enkomo a enkomo bone a se nipa bra pa no obeso oye papa na wa bra bono nso yanso ye fata se ye papa dia enkomo bone oribie no nso no eno nso emwa manipa mo bra pa sane Yesu asema kan kan Bible no 1 Corinthians 15:33 1 Corinthians 15:33 o se mo wana ada mo enkomo bone se bra pa on zafe de o me hu obra papa eze de esi eno so ye pese ni papa ba ne se yakotena so ni yakodi nkomo bi enye na akodi nkomo bi enye dia e de be na apasa wo ye woni obi tibia bi ase nkomo amudie nyina adwama nkomo na mudie nkrofo nsam na makeka na nkomo boni ya mudie ebetini am ho bra papa endi obi oni be seni so se opese obo bra papa bia na nkomo e de o ni yie pa ni nipa nyina na ese mo ye nkomo bifo nipa bi wo ha so ye nkomo bifo pa ensam a nkrofo nsam meka kire wo no ene nsam a obete information minister information minister eni wan the information wo no nkrofo nsam wo no so ma ho kwan ya so be se feed wo no nanso ba sa nso ka hu no se wa bra bo no nso no na esei eni nkomo bo ne wo se esei bra papa eni nipa bi obeso bo bra papa bia no hwe nipa a nkomo difo yie pa nipa wo ne kwa ne eba wo se kira mo yonko na me kire wo subai ukura enya de bia woni ni adwama ho a dwama ni ontimi no mfa yonko mo so na adwama wo ni mu eni de wakoye no wa beka mo asma kire wo ni so ka kire wo so woni nye ho krono no bi bo no awon so woni nye ho no ono wo ko ba obeka mo asma kire wo so krono woni nye ho eni na me se woni nye ho ontimi emfa ne ho mo eni nipa bi obeso obobra pa bia nso ofa yonko papa fa yonko papa nipa bi ono wo ye ade sawo ena fa ho bono na dodo na ono ho bo nipa awo ye no obetuma to fo papa obetuma tenetena endi se basi ye bobra papa ye basi ye papa dia ekwa we no ye faso a ye betuma ye papa ena fe nso oni pa na ye ontiatie nsem hunu obaso bobra papa na wotiatie nsem hunu nsem wanya wo be no wetuma bobra papa aso ni bi akowurom aba wadwene mu abetia wuti wo ba na wetuma aye papa emi nipa no oni bi nsem hunu achi nsem wanya no oni bi akire won tena fedi for tena bia o ka nyango pa ansam no san wan na o se onisa oni pa onnante abonefo gina mu na won nyina ni boyefo kwa nso no on tena fedi for tena bia enya se bia won tena ba bia o krisofo se ye tena ba bia ni mo ba bia fedi for tie no ho na won se ye tena enya ho na won se ye tena ye nante abonefo kwa nso obeso obese wo bra papa wakọ tena ba bia nkofo beti a omu edi faw
the obi person to become a good person, you must not expose yourself to worldly things, or you must not follow worldly things. And now worldly, and you may be against one cause a woman who cry. Maybe one got now, and can send one can want it. To this what expose woman you may be a bit near Cofabonia Bravo. Oh, maybe one got now. One a woman who cry, and maybe I would go. Send one got now be a beer, and can be one can go. Asemi one and can come wa and one first one see I be granka woda and kabeti ni ada enu nipa bi obasa obobra papa bia na wiase ne yama ani wiase mu nkomo bonne ne nyama bebre no o man ho kwai onu amu oni akire na apart from so oni akire so no on say expose no ne self masa anyama no o hwe ne ho so yie papa di obasa ye bobra papa de me kan de nya so kwa sori o me ka obi a o pese wo ni papa ehwo som na me kam na ne bo de mpa yie pa na fi maka so umfa yonko bone na fi na me se o pese wo ni papa nti sa ni pa no o hwe ne ho so yie na ni da ho pa yie pa kwan bia o fa so a e de bone be banu bia no mfa so wo nyansa fo na mo pa ma nyansa o de trase ti nyansa na bia na ni ma ne hu se ni asna si mi ese me bele mo wase na nipa ese me bu nipa ese me kasa papa ese me timi ni nipa eni se nipa no otie ensempa pa na obetie obi obeso obobra papa bia no wodu waso betie ensempa na abetie na fe oba dwene papa ho oba dwene ma papa ho wakoma mu wotena se na wo dwene enye kwase abu obi abu wo enye atambi obi adu wo ene sa na man ya de but won twin se bebrenu ankoni mu afa ni ma bi won se won dwendwene na dwendwene na tra border no na fe won se wa hwe ni ya bedu obi no emwa no ti o started dwendwene okay nipa ya ma de me ne chela na ya de be di me bia no o facha won ham otimi di asam che e ma ne ye yie because opeso obobra papa opeso we ni papa na daachi bia no ewade agena kwa ahemanu ya fi nso no o kanse papa wo na na kanse papa mfano nke kanse mu wanye ni papa bia no o kanse papa sana ewade asem waka na fi nso no he keeps quiet when it is necessary, he speaks when it is expedient. Zani nipa bi oba so no we ni papa bia no kasa se ehu ebre ehu hia so kasa obekasa na ebre a waso ye kom no so no ye kom sana wunyame asama kire yen o ka nya ngopa asam no ewo wasentafo etimi yansa ntimo so a o se usane ewo ne bre na apam ewo ne bre kom ye ewo ne bre na okasa ewo ne bre se o se kasa ewo ne bre ena kom ye nso ne bre se yetuni ne nyina bamu a ne yenye enu waso nipa akwasiya ko na kana ntumu nkwa na bi ebu nyansafo en se ndinipa mre bia no ade enye bebre pa na se it is always better to say the right word at the right time. Enye bebre pa ye pa se kasa wone mre ko mu ye wone mre sana bible na kire se ndi ebra wose edi ye ko mu ye kasa ni papa pronde sa obi opese obone bra ye pa no oni mra wose ye ko mu oni mra za ode kasa na nyese ye tu abom obu wa kasa opekasa bebre utwemu anu wa kasa tizome bia de kasa yesu ni pa wose enfamso mpa kasa dudu mu enfamso Proverbs 19 verse 9 was enfamso mpa kasa dudu mu na de sanka na no onimdefo sana nyame asamoka wose enfamso mpa kasa dudu mu na de sanka na no Proverbs chapter 19 verse 10-19 I'm talking 10-19 you have the enough obi abet masaka nkana bo no o say da bre from so mpaka so do mu na the sanka na no we in the Proverbs 10-19 kasa tenti bre on ya kasa mre bia kasa ye bi no de me bia kasa ana nyesa mre bia so ni bia ni papa ndi woni ko mu ye me me ya wo mu ana wa ye ko mu oka je ni so ma no wase mu ni odu a nyansa wo mu adi nyansa ewo mu ko mu ye bi wa asa bia na ye jimi edu bi a ko mu ye pa no
anasa nipa na amina waso de kasa kwa no ko mu a ene de du mebi a sebe na ko yedimi no so ye kristo no enya sa wo papa panti wo nkasa edu bi ensa wo kasa o ka abaye bo no a yamebu a ye be hwe sa verse wo mu yie pa o si bu akwasia na di mi sam so ye nkenka akakra na mfa hwade Proverbs 5:24-25 ne so wo papa panti ntimi nkasa yamebu amenya time a church sa verse mu yie pa na de me body taw o se Proverbs 5 o si bu akwasia na di mi sam so na wa se bu kwasia na gimi sam so na wa munu se wa no se em se nyame Proverbs 4:25 also 5 also bu kwasia na gimi sam so na wa munu se wa nyansafo ana odo so se emu kwasia na gimi sam so nyame bo am sa sam nkusie na quotation no ehun asem ebe yi na tini aboa nti de ohwa kan no se obi be bidi a ye kasa na eni kan hwe na me asem nso ewo Timothy 2 Timothy 2:22-24 no so ye fa de akre 2 Timothy na ye fa ento ya asem so se gane emarante bremu akono ne de trene didie odo ene asomdua eka woni wona ofira konomu a emutie ebono fre ewade ni achi na nkwasie chinye a wonfa nsu ya hwe bi egu ofise unu me se ede okonba na ense ewade akon bi a se okonemu se odwoma ni panyina na okai oto aso a wose na ode odwo kasa kire won a woni ni bi asie ensemu se bi a onyankopon bema wa adwensa kire akonokonim enokre ehunu wose wode odwo kasa kire wo mo ni bi asie anya so on kasa na oye komu ema o mu bi asi o wo kasa nanso wo de wodwo kasa papa ebi bi nipa bi ni obedi asi nyesa wo ya nipa bi ni unyi asi ade a wo no obi so waye na nyesa na nyesa so oye komu ebi bi Yesu ebi bi a ohum na wo so okodina asofo mpanimfo ni mra ni wo bedu ye no ohum na odi ye komu ni mra wo so de kasa hero Pilato bizan say won kasa oni mu na wase de kasa eni ana nyamopon akwa bia so no say ni say wo kon ni mo say wo dwuma nipa bia sana badi asamo kan ni mo say oni wode odwo kasa kire wo mu a wo mu ni di asie eni gofo bi ni e bedi asi ni mo nyese wa ye kom wuti fie bi mu na watu rent no fie wura so wuntu ya wa no wa ye kom so ukasa ni mo anya kasa ntra so anya kasa etra so ena wase yi na die ye badi asama ebe so kire ya no sanya kasa etra so ena wase yi na die duwe uye Kristo ni a nse abre bia na die obekasa badi yen kasa yi mo no yen tra se ibeyi kasa papa adie na afo ase Nyankopon a wote ase no animu onyam sa na badi asama kan na minime se Nyankopon asemu a yetie eye nhire bebre nu a ewo ya abrabo mu na se yegenka Nyame asem no a yedi kan ya te ase enwo se Nyame akwa bia de ense wokon na ense wodwo ndi wenum ni ekwan bi betima fa so a yebetimi aye ni papa oni papa na wokasa o makaso wakasa nyese uye ni papa uye me bia se uye mum sebe se uye mum na uye mum a ena kire se uye ni papa da bi na uhuru ebra wa so de kasa ni papa bia no one ohwe na no kasa yie pa na no kasa ohwe ni yie pa ohwe ba bia ogina kasa ba bia ogina wo kasa no ohwe ni yie pa enne se de osi aye ne ho akasa o ma bi wo ho a nipa ye bia wugina me bia wo kasa bia asem efiri oni mu aba ka asem na efiri oni mu aba no asem na efiri oni mu aba no aso ho ni ye pa ana ba bia wugina nso wo kasa no nso no ya no ya hwe ni ye pa ma ri asi enu se ye besa ye ni papa e wa brabom ma nipa hu ya se ye ma Nyankopon anu no nso na enya se bia de da nipa ne mo ye ma ye ni ye pa adadi ama nipa hu ama o ma so Nyankopon anu mu nyam no ya no kasa se de esi kasa kire pani
se de sika sa kire ye nua no ne ye namfonom se de si ye ho kasa ani ba bi oni pa wugina wo kasa no eni eyese obeye ko mu chance obekasa eyese obekasa edure bi eyese obekasa chance obeye ko sana ma mienu eni si yetubo mu kura na nyame boa na yebehwe na the progress asem okan na ba se buwa kwase na gimi sem so uka ba ya bo no no asa emu kwase na gimi sem so anya kwase edure bi a eni si ediri ngofo achi udidi nipa bi achi a obafam de emra enche bebe ni ade asemi beko na wiye unyansafo bi asem okan so we say wise men talk because they have something to say. Foolish men talk because they have to say something. They have to say something. Sana unyansafo bi kan se bio engwase enyansafo de omo kasa because omo wo bibi ewo mu anaso omo wasem bi ka ana o se engwase afo de omo kasa because omo bi se nyaso omo kasa yebo nyankopon mpaye na de otiefo nyina asobade nsa yesu agya yebo mpaye da wase won sempa ene odi amanyi ene okra bi a wate wase ni bi ebade ohunu hu se de wo ye no ene wo abo ne sa na wo ma na kwaya so won sa no betuma sa na betini aboa no mesrew twinkofo ema o memra wonche no so meti wasem no mu nam ensempan so enya bone fefre ewo nim obi o ya de bia no de onu na hye won sa so yarefo ya de ewo Yesu din amen.